ɛdeɛ da fedi aba fedi enkwada nketo tete kuo na obekɔ ne edi na na DORMAAHENE atem ne edi na OTUMFOUR atem ei ye penso ne ntisa o eye humpo se obekasa tia pani mpo na ba ohene asantefo wo doba asisi amekasa yi asantefo wo bono asantefo wo ayibe asantefo wo nkranfo wo bono ebi wo asante fante achim yawo frafra enzema krobo adan ye nyina yawo afrafra enne entia na minim se na nanom wenum nyina ye amanyosem amama akwanya amana bewura maheniem freezing back bones. Hey, listen, man. Yeah. You know how it goes. Go president. Adrubian Kader. Ebusia na Yaw Asante oye youth president Yaw Asante achimawo akasa na ne kasa okasa nyina no ekwa ma eye youth aba na nsen a obi asori a na se ofafo na odidi ahemfo ye na nanom ahemfo atem no eno na chese ose won sanka ye bi ka kire omo a enya asem ketewa kra fi se ade ana kane no sa asem ne ebi ni wonom kra na so nei obi asori na se odi se bi ye na OTUMFOUR atem obi asori odi na DORMAAHENE atem na se ekwa ne se na ni wa kire ni reasons nti a ama ne nyina abasa ene nyina ba kwhwe ho video ne etie ho nsem no senia osi eka no na nyina de etu ye ho fo fi se ye ya mana ye too much ye ya mana ye too ofa tita video ne so a anye ko a na ye kofi anye kofi na ya yawo chese atem didi onson na chese ye mebunu yi anaka meka se menuanu yi omo edididi ye na nanom ahemfo nanso esense omo otumi esense omo nyansanse na editumi na sha omo nsase omo mbra na omo betina akonya no so na nka omo mbu man no nanso ye de omo ni ye fom a ye mfa omo nya hwede a ene ye ba ne sen na obu man na wetime bunu ye abu ama na akoso kama ebusia ma yenko ne yenko tie nsem a na Yaw Asante eka ye me komo nyina etietia eti edie pa na abaha enne ya hemfo akese na OTUMFOUR osetutu ki Solomon na enipati afidie su di natem mena na DORMAAHENE na ohene de nipati afidie su di natem de ne yagye magunu ayaba de ne yagye yenya hwe yi ni yenhwe ya no kasa yi ade da fedi aba fedi enkwada nketo tete kuo na obekɔ ne edi na DORMAAHENE atem ne edi na OTUMFOUR atem ei ye penso ne ntisa o eye humpo se obekasa tia pani mpo na ba ohene mi pa mo chow de ye nyina yodum ni choka nyina ye nyina Ghana fo ye bibifo hwe se de Ghana atra koduro yi ukodoma a ye kasa ya asantefo na DORMAAHENE kura matese ese ne yire asanteni asantefo wo doba asisi amekasa yi asantefo wo bono asantefo wo ayibe asantefo wo nkranfo wo bono ebi wo asante fante achim yawo frafra enzema krobo adan ye nyina yawo afrafra da bio eti se wo kasa tia me a na o kasa no se wo ye oba na wawo no o te won che no oni asanteni anase woni bono ni DORMAAHENE na wo no a de na wo kira bofra no wodi ebufuo kasa asebema no oba na odi wachi no wo yire a no ne wo ye DORMAAHENE oya igbeni oya nkrani oya kroboni so ya asanteni a wo ya igbeni ba so a ukunu ne na wo asanteni nkrani krobo adan achim enzema jese minni de agi obi ase pa mo cho mumie nyina yemfa de nyina ngufom na ya nananom na nkasa nsolve omo problem omo kan wa asem na sebe asumi no ku anka entati akoye de ho enne entia na minim se nananom wenum nyina ye amanyosem amama akwanya amana bewura maheniem nana mesremo nana OTUMFOUR Kora Asante Manra me bobi mu asema nana DORMAAHENE me bobi mu asema eya manyosem a ye nananom ahemfo mama kwan amana bewura ahenie mu ena di we abawo enka ne eye din se obebie wano akasatia apamfo ohene apamfo eso ne nipa mfa ahenie nyehwe die ntia momie san kofo nananom amamre
na obroni fita obroni kokko mra emboa yen eye politics na de saade na ba se betia kan na nanom ne ma hye enso encourage na nanom mo fa mo nan sifo na mo fa ne ma nto de da na de aduro ni de akwa chire dodo amaburu nso so a wote be kan mesre mo se wo ye wei se wo ye trouble emfa hwema me nyu ya bibifo yeti ho boy kura sia no ye ne abrofo kura ba ko na nka ye ya bibifo ya frafra Ghana ye ni dagomba ye ni mamprusi ye ni frafra ye ni asante ye ni doma ye ni bono ye ni mfante ye ni igbe ye ni nkra ye ni adan krobo ye ni nzima ye ni achim ni nyina ye Ghana na me pa won chow e de na agi obiase together as one together is one ye na different colors different tribes different one ye one people ye hia sundue. All right, abusia na ensema na yaw edetu dwa eno no areho say ohene ni mpon ede nesi akonya so na ye nyina nim so obuman na aboa mai mobu na ewa chire ehu se ye na ye ota akonya si de obuman ni ye nurse no youth biti baby a nurse o ka de ope ede chire no make say se o sia no one on one say kura de ontimi mpo na eso ahene nim ne mpa bo akura ne chaw ontimi mpo na eso abepa ho nanso so no was 19 afide ne so abepa for na eseja wotwa bo ne pa enya asem ketwa eno na kire se na Yaw Asante ema ye hu ze eya amanya so ma ye ma ne wura ya hemfo nsemu eno nti ena aba na saa sanka mekan ebia obi asore obi pese obi amanya sem na kwamba hemfi ambe keka ne nsem kwamba hemfi amba beji nso bia anka yiye mu no anka nya ade a obi ade nanim be yefam na so no esan sa amanya sem no aya ade titire organ ha sei na anya MPP aya NDC no na akoya twuma mentwe between these two parties nse no ene na enam so a enei no ama ye hemfo no so no mo de omo akoko room nti do bia sori a na oka ede twitwi na so no nyese ye kasa hemfo sem ye ka amanya som ti na ye se fa mrasha wensem ananse se so we criticize even some mampanyina ya de na criticize mampanyina also within that time there be you have to say the right thing with obetima criticize no be an kasa men criticize obi but ya tem ne de na film se head the Kevin Taylor ya anu odene ye hye eye Chino Jonas di ya anu odene anu odene na ndo ebi mu so hye social media nti obi ya star obi ya hye so oka de ope all because negativity spread it esene positivity nti na making negative comments bia and man for behwani abona so why are there omo side with no why are there na say abona ba so na say amane moru na wasa ba bi meanwhile enya sa na wo say ye enti ye kan ye kan ye tun for because eyera otumfo obe kasa ma na twitwe ne de nanso so no enya ade obeba bonten aba kasa won nanso hye ye say de obedua ne no eno na da hye obetwa ontimi bedua kwadu enkasa obetwa pineapple ochena ensida enti ababo ne de no da hye bi no kai say eno ana obetwa ho aba anya asem ketwa obi se ma me fa won si ase na me ka wo say aha Koko TV DJ so da ma mama dey so obe subscribe ma na notification button na so se na be video be post no so be ka na wonya bi ahwe feel free so obe kire wadwen comment section honom ade ma me we are Mr. Janessa like na share for and so enya bi and share media ne kri ya afra koma Koko president no nye se din hunu bi keke se do si di Koko so ti ne di Koko president ya man se Koko ayewa wo ye MP umpasu yaso no ada se ye oto anasa obema mo ne Koko lesi a eye umpasu yaso sa umpasu yaso MP upese obi bia akoso wo umpasu yaso de a ese obo president ya mane wo tu ase no fi se wa me bo president na mane na ye MP ne Koko no e wo umpasu yaso na wunka hwe a umpasu yaso be ye basa enti be bo president ya mane what dey me kire no no one solve problem man Koko ye yare boni ya bi kanya se Koko yare boni to ho anamon na rich solution omo a fi se Koko de Koko te rich solution dia no 20% fi se Koko kura no osuro rich